The next pakam ya yɛde Appiah no yɛde ne ba ɛhɔ no na yɛde onim sɛ de odi nante enti obi gyina nkyɛn a wɔsɛ wɔn aheda wɔn yɛ nante so opie saa no na wo a wo yɛ kyinifoɔ no yɛtumi ka kyerɛ sɛ bɛgye hwɛ Sesi akatachi Appiah yaso no apakan ma so wohwe dom a edinachi odomko odomaba nana yehwe o the way ade ne sikon katachi domko domoba dina bit anwade be na katachi timi ye kwa wode wo mko ba kire se Bossom no a opie mfifia wo hani a ye ka no ye nipa nyina ne no opie fi dem mfifia wo hani opie ha ye share no opie edi mfifia wo hana ye na pie ne dio okwan bia so wona nim wo hwehwe ne ma ha nti bra na nso ye na nye bra na wo kasa kire no a obetimi di ya kiri kuromu ya akopuma numere wo so opie ya kire ha ena de ne wo mu no se Kyinaman so wo no nya Bossom o ye Bossom ketewa na ketewa no na ye wo maame bi wo no wo dabai na maame no wo bai fo na Kyinaman bi su generator light ni ya ye de generator ade ba chi na adu sai maame ni twam ano afe ne to ahwe wa fe ne to ade ahwe kan ya na adu ena ye wo afe de la Kyinaman se me pa de kura e ma ne yesa sai maame no baro ena Kyinaman te na pon obo no sei obo no de pion e bo no ehwe what is no to anazo what the born to what the one to what the one ni du pa so ti wo kire ne dabai na bai ene o mo de ne bai o kire dabai e wa ha ti wo mo kire no mo de ne bai no o kan ase e kwan bia so mekuno eni ampa o kuma me no kuma ti wo no Kyinaman no o se a woyo o ya se o ye fe no o se a de yo ono Kyinaman won pa me se e ya me se on kan ye se o kire ye se me se ono ko timi ga jote manchewa me Bossom beche ono ga sa anchewa me Bossom manchewa ya me chew wow okay the brand ko jobi bi no abusia de e koso e wa ha se no Kyinaman na etika pakan ma dom edina chi ani ode o mo ko do mo ba amamre ni amani a egusu a e koso etikoso ahwe ye na ko pe tadi me de me ko na wie se de aka chom da na senya Nyansapo de e de efe e na brem yen koso ahwe de e koso e wo Kyinaman
Say no, you didn't trap a camera. You didn't Appiah no, you didn't ban. A honor. Yet, only said you would be an auntie. It will be granted out of my head. On my head, it will pierce. I know now who are we actually for? Yet to me, I can't say, so on my head, no more, yes, sir. Ha, to ban somewhere. The Jama won't go. The Appiah will be out to me. To bet him a tear from one soup. Ha, because the comments you see. So the need be actually that they had an yes, your dama or soon. You so crack, and Papa Bompire, what you feel. It's your best one. Is you'll be dear church in the enemy. And I'm here to this church. Means me, Uncle. Uti, Ubet me dinner move, Nadia Bayer one, Okoa, Ubesu. But my near Chinedia meeting, Ubetima Sumboko, maybe obey no other country. It is all about when you're just when we are obeying a few man answer by a day. Yes, one we are all Mia baby. Okoya himfie no okọ himafie no okọ opapọfo no owuye no eto no okọ ne fie no okọ konfo no fie no okọ afuabna konfo ko de fie ha ofuro fie afa na wasi montene so no okọ mia no odwe ne kuro no. Okay, ada was ye wia de besi be besa ba na so yenko hawa ye so katachi wa pakan ni me be koso no ye hwesa amfo ni mra.
Abusia samre ye abra yakwa akọ asoa ye Kyinaman
yɛde no akɔ montin mama akɔ tu montin so aba no de ɛkɔ so no bi na ya frɛ papa na yɛne ne ba bedi nkɔmmɔ sɛ nkyerɛmu bi ɛwɔ hɔ a ɛgye sɛ mo akɔ abadi nso oburu abra akatachie ɛte apakan mu no na yɛnhu sɛ ɔmo yɛ mmiɛnsa de odi kan no nafadeɛ no ɛyɛ brown de ɔhyɛ mfimfini nafadeɛ no yɛ kɔkɔɔ ɛna de otwa toɔ no nafadeɛ no yɛ tuntum nkyerɛmu a ɛwɔ mu ɛyɛ sɛ ani nkyerɛmu no sɛ pemu no ani Kyinaman ɔne di kan Kyinaman ne di kan ano ɔhɛ kyɛ no ɔhyɛ kyɛ yɛbɔ no ahenkyɛ no ahenkyɛ tuntum no okay ɛna awigina awigina toso mienu awigina ne hyɛ mfimfini ɔna ne kyɛ kɔkɔɔ ɛna nyankontɔn ɛtoso miensi nyankontɔn toso miensi ɔna etwa last okay abra ɔmo so a therefore ɛwɔ apakan mu na yɛhwɛ sɛ ɔmo kɔ na ɔmo aba yɛde ɔmo twa ɔmo ho no ɛno no ɔmo asoa no ɔmo na hyɛ da yɛ sa anaa sɛ Kyinaman na nkasa ne control ɛno na ne nke yɛ pro bi a wɔyɛ kyinifo na nka wo ka bibi sɛ yɛpɛ sɛ yɛhɛ da na yɛyɛ sa nka wo ba na yɛadama sɛ ɔhunu sɛ deɛ ne sitiɛ sɛ yɛ nokore sɛ yɛ nokore ɛno na ne yɛhwehwɛ sa engineer Kyinaman na nkasa ɔno na de wo nanteɛ ɔno ne control ɔno ankasa ne control okay yɛhwɛ ɔ start yɛ no odi kan kɔ fie bi ɛwɔ yɛn tenten so a yɛhwɛ na hɔ yɛ ahanfie nkyerɛsɛ ɛwɔ mu no ɛyɛ dɛ fie no kɔ mu no yɛ rumu ahemfie no ɔhene no ɔne ne betwa asa gya kɔ fie no ne fie no ɔbaa no wɔkyerɛ sɛ kɔnfo bɛyɛ biribi a gye sɛ osi ahemfie no wie ɛna osi ahemfie no wie de mmerɛ bi a ɔbɛba biara no ɔbɛkɔ hɔ ansa na wɔbɛtu atena ofiri hɔ a ɔnse yɛkɔ kɔnfoɔ no papa fie a anim hɔ ayi fie wɔ yɛ asi wɔ yɛ ɔkɔ hɔ ɛna ɔpem sa yɛ ofiri hɔ no ɛna ɔsa akɔ ne bra ni baako yɛfrɛ no kwaku bi so mpra wawu wɔde yɛkɔ soro de ne kɔ ne fie ansa na ɔsa apem asai ansa na wɔtu atene akɔ Krotia okay Krotia on yɛduru yɛhu sɛ na gyina yɛ bi esi hɔ no so nkyerɛmu wɔ mu yɛ dɛ Bossom ne gyina yɛ Kyinaman gyina yɛ yɛde yɛ ka mu adeɛ okay yɛ ofie ne bi wɔ a wɔkɔ a wɔyɛ sɛ wɔkɔ a na wɔapem asai no ɛno no ɛyɛ ne mpanin fie mpanimfoɔ no wɔn twa asa no ba ha no ɛda kɔ fie ne fie no nti wɔkɔ a wɔbɛpem asai ɔbɛkɔ mpransa Ibi etoso mprensa na oje eduru asu ha no ye ko twam no ko ye ba owura ha ko ha tretam sa na wotu atene listen mpani fie ene ho na ye hwe ye hwe edom a na aboje so ye boje ne so to ne ma no krom ha no ne so magi Kyinaman no atum ana sese krom ha no opatie mu a obi amfiri ha obi na ofiri krom na dabi Bossom no Bossom 7 predu asa wo enipa bi a wo hwe wo mu a na ohe omusuban na o ma setena papa no ne ne tie no ohe osuban na o setena otime gye no otena na aba odwetire no waka nti kuro no die edodo no ye manfra ene ye di wo mu ye ha omo a wosa omo yare ene omo a omo na ni bi a wa hwe no na ne gye kuro no o maka ha na kuro no ankaza de ye nyina no me te wote me na me twa obusa papa yi a na me twa ketekete wote me na me se ne kete me ye bibia me ye ndibia ba bi o ko bia me ne nenam edi Bossom no bibia baba bia no me 7 predator me sin penfo no bebere okay ye no na metie mrane ne bia mrane bi mo e de bone se abanfo wura ne to bone sa mrane ne friend kentenche wa to amfom ai wono wo che obeche na ade enche so tense mfra abanfo wura no wo so obeche na ade enche so nti obeche no wa ye de na obeche wo kire bayi udi ni po obeche ha wa no ko kan sofo kura no wo che no na na me ka se sofo bi di ni po ka kire ne wo fa so onko kan kire ne se kwasiara meba be kuna Sunday o ka kire sofo no wo fa se ai wo frɛ no ka je onko kan kire no e wo dabai kwasiara ai o kwa kuna Sunday mo nti po na wo didi no onyai wo anyai akwasiara de frɛ kwasiara meba be kuno a otimi kokunu okuno dana wo wabo ne minim Sunday na no ho asɔre dem ho a ai okuno ikosie na manase busam bia ni organism ti ebuse krumo betima kire ade a wo bia ni enipa ne bebre ni minim A to Z ese Kyinaman ye Bossom ye fani ni dabi na utwa ne mpoa so yi enu kura de ne wo kire bayi ne wo kire bayi ne na utwa ne mpoa na obekum mpoa ni no eja bayi ni no ha to ka kire wo se nipa kura na obi kasa na ka kire nse wo ye hwan api yase bibia to wo kye bayi ne na wo kye poatwa na obekyew akum na poatwa no na wawu na bayifo no wo kye ho okay ade ba ko ese hu ye se abra na Kyinaman eda apakan mu na kro ne komfo bi wo ha kwa se Kyinaman ye de ne san a na komfo mu gina ho twɛn se bia ko mutima ka se wo na ye twi afa so akɔ ani tina komfo twɛn ye de ne tena apakan mu se ano a ye ne wo nyina won te obi akasa
what a conform or within any both the boat what the casa. Ha, what in a casa will be on or yes, a crano, baby or veteran or the never. Okay. Tebasa is a conform. I would draw on where say on site, on Quaha, on one bepping at the Naside enough. Tebasa is a conform and no him. What did you maybe you could be on to Pim Sabia no Como or Pim Sabia no Como. If you are no Madalation, say, I was say, and make us say, on say now or mobile, now or henny, and a kahuna, or Mujino chain, you saw Chiramado Moquasia, or Hinamujina infinite chain, Uncle Pim Tama, Chiramasa by a bass over refuge, or Hinamujina, Chiramasa or so by. Let me guess a car, on betting me, or Hinibetima, running to a mount or change. On any leader, one to me, Cobra, Chinama catch me. Okay. The one on the moment and I didn't be Babasiano. On I didn't be called. Any I didn't be called. Okay, I was here for the course, a be and no. On the chromo, they wouldn't leave my house. Supposed to pennies in your car. You make much and it will be much. It's a idea, of course, you know. I'm very high, I'm not free teaching the bench about what you move and young. As I offer to you, and I don't find a chat to Abraham. It's your Nyansapo was one away from Sama. They don't find a chat to us. I didn't see you, the Brabes is you, a bay day. Crap, Preko, and him Sabe, or Grandpa be a secret, was what I anyone to Emma, I said, Blani Piefriman Tamba, he say pain, and young Quandewa, lay a sutron white. And son, or dear Sibefitana, my quadri brain, some will turn in some of money. You are a new reclaiming. We are so for Crown ye. Tonto, Yanom Samia, Nyansapo. I want to Kyinaman, and Takraboni, dear, Fenam Quatriqua. What I amount to my effect, Nidin the same. Nidin Obama. Akolawa no so pese otimu osuma ense bratam the family honhon hia na Amerikasa sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi no ya aben ntime nyina ni mu ampata